Bayansa Fusu Bunia one kana sam. They mafu to some kakre wa supreme. Onsom se ene nipa se wo wanka hwan ne beka se wo wanya hwan na obeye eno ti na Sompa 90.7 FM yema okwan ene brada no pay wontamu ho ukromu ho nom ohaw be ne wo ho ede na apese mpanifo tu hu anamo animanimu ya de mamo mo haw be mpa ne damakoma so ewo wontamu ho nom modikan afre eden nsem no bia ba yatu anamo ebi nso anamo ntori da so a koso nti no ebi kura ye nkrata sem opani obeyi ano no wo se oje nkrata afiri ba bi obetimi de aba beyi ano eno nti bi wo ho a wonya nte wafre aka wonya nte muaye ensi kwan obetimi asan afre asiso bia obetimi asan afre na wachire ye no enne dai ukuro na wotimu ono mo haupa ene dia ewo he me metima afre na maka se me free asuma ye frame asuma si me free kuro asuma si so na oba ye kuro mu ha ade wei ene hayen ade wei ene hayen ade wei ene hayen yetu anamon no bi ya hoden asan ana yentu anamon ana se opani bia mpo ni ho a okan bibia kire ye yenhunu nipa krokra yemfa saa haw no enkodan no na omra ye ne emwa ene dia no pay ye ma kwan frey sesia na fa wadwen ebra oman ebekoso oman beye ya efrimene wa se wo wanka hwan no beka 0598994994 0598994994 program no say live e was Sompa 90.7 FM Facebook no so na afe wakaye ho. Hello, good morning. Good morning, Honorable. Me pacho within ni baby a o kasa efi. Pacho ye pente jeju kasa fi na. Ye da say Mira, o say within no dey saying. Ajeju o kasa free hin. Pacho m kasa fi Nkoranza town. Ye da say anope owura mayentie we. Yo ye da ma se no majuma pa mo di Nkoranza man. Yeah. You want to say a free people traffic no. You can say a press before bank no. Victory press the bank no. A coachy of more. They assessment the almost light post. And so you wouldn't pa and say to start the what the Italian behind ma ewo hono say yeah hotel na ewo. Hello. Hello. Daruma. Meton kapa. Aha, mayentie. Madaruma said the Mobuan Fransaman, Mumbai pa na said na opan kwale na magusuna sumna wo hono nyina yo mai. Ye da say a free Presby bank no kosi ofuofu mu ho. Mpa cho ane. Ye da say. Yeah. Kosi hono musu pa se so ye ho ma. Ye da say ye be ma de ye na said de aba so ye be fa obi foforo ewo eye programming so good morning. Sorry. 0598994994 me pa cho na waba so oba obo udin o how no ni awahunu no now they aba. Good morning. Hello, good morning. Good morning, sir. Udin ni baby awo kasafi. But also udin no you saying and when it beat no one want to watch a man and up to and the network
Your friend, your friend, ma. Okay. Maybe no credit down. I'm saying network in 20. All right. Yeah, that's bebre. I read the ofra network issues. A problem. Good morning. Morning. Would anybody else Kasafi? I join your friend Kofi. I'm Kasafi Cafe. Yeah, that's my inti opening. But your yes, a higher power, a kind the BB institute is up as all running some call Nkoranza 22Nd. Okay. And what? Yo. A turn up on a higher power. All right. Kwafre kwana eba Nkoranza no. But your eye. Yeah, that's it. Nyame ya adoma de chiemfi adam penifo beba be ya no. Good morning. Would anybody else Kasafi? Owoahene make a free to me. Bra Owoahene, yeah, that's my inti o timiabu mo how ne saying. Oh, to me, would you how no dear Dawson? Yango. That is here, but one did the kind of boss here. Who, so you like a wish no ano, a dear. We say, can't it, brother, be or more. Isipo no do ye, the sinner, a one ACC. Blazing near Musisi and so I think in Abu. And yes, I saw more normal doing your post, a BCC, a city over here could be a net. And that was to be a network. Kuruha, won't you think business? With the network, OBS claim one and India to network near. Yes, or more, na network. Right. Yen say that bebre. O frenade o de aba enkomo iso 0598994994. Good morning. All right. 0598994994. Ye dwen ye man ho, ye som ye man enti anopay program botaye ne say frenafa o haw no ebreyen. Wontamu o bro no so o lateral area or how ben ne wo ho enom o freyen 0598994994. O de boy amane keke na yenti o haw ne yebetu ho anamon. Good morning. Good morning, Owoahene. Would anybody else Kasafi? But your honorable for them, Kasafi Sika. Yeah, that's opening. I mean, sure, pa, what afraid to my dear so. Yeah, meanwhile, me don't mefa. If you turn up wasi, esi befi, esi kranka, besi buana besi free. Ana contractor also. They when you the contractor na be in fidie nyina fi the kwan so a. And there's a kwan ko so amfani san kan kranke And we no me do meko busia. Te usi busia, ye be pa na kire se busia ye district capital man Nkoranza no. Eye bobo pa me de binim nyinta no. Ye nkoa de no ma bi akwati esa. Ti man ba de mesemo, mon ka se ngaye. Me da wase. Yen so ye da se bebre yewura no de awde ba ye. Adea Akye Abia dwumadi so ne ye man yin koso e na ye je wadwen no. Good morning. Hello. Opening good morning. Good morning, Atisan. Nyame adom ye ho eye na wasem ne se anopai. Bredi nimpu. Yakwa na sai kora. Eye bredi. Bredi nimpu. O free bredi eba nimpu. Ye free bokulu kojo. Okay. O yakwa na sai pra o de mot quick pra pa o tin fa nko mot ku to asa. Yo. Ye da se bebre. Ye Won't buon gusu my wife. Ye da se. Ye be ma empanifo adwen abaso na abo no se dia wo pe ne ya be ye ne sa ma. Hello, good morning. Good morning, sir. Would any baby al Kasafi? Ye da se bra kwado me enti we. Bra kwaku me enti o. If I na am na ku sa de ma se wo free ataman. Ataman be president school mo life na be 3 years ni. Omonye ena how. Right. Ye da se bebre ye do how na to krata so mpanifo be yi ano 0598994994 0598994994 wo how ne sen wo ntamu ho de na ye empacho mayintie wo de. Good morning. Good morning. Would any baby al Kasafi? Kasafi
Nkoranza TV Sado. Yeah, that's it. Mo how ni saying? Pacho, you drive us on for 1 week, Jama, yesterday in Kwani to so. All right. Yeah, Edin Krasi. Pacho, Yate. Ebehwe ehwana muntu ediamo. Nyame nsura wo dia de ba ye. All right. Also, yeah, Jawadrin Chre 0598994994. Good morning. Good morning, sir. Udeni baby akasafi. Ajeba for amen. Yes, sir. You ajeba for amen. Me problem no Pransa fear so close in the house no. Right. My friend baby me can want sense to that and that's what they say mutu na mama yi. Wada Roma. Ye gusu a ye di ho dwuma pa na ka nipa na obema ye ho mu aye no na nipa no hwe nkrata sembi ansa na wetimanya kokoduro aka na obeka enti ye mompa ye say na wotwe ye nsabeka na de chemfiada ye nyamu aye afiri ho na sem no consistency na wotwe bi ofreka ye ntontwene da so da pono so a ye bisa ho nsempa nti onsabeka mu aye yewura kan wakoma to yem wonso de ne say Adea Akye Abia dwumadie enie aha ewo dwumadie we so ye kan puntu asem ye kan nsem a ema brabo koso ye kan nsem a ede ayedi eba. Good morning. Good morning. Udeni baby a okasafi Efema jewa me kasafi bonse. Adea jewa mayenti we Yo me fa kunya yusu ada bonse nkoso hina ya se ye owura tonto one bonse mai kakra omobo anoma from mission besi go on so mo no motima future ni nyina ma kwale na dem kama. Right. Ti ye restere se omo kan bi edi bom e be hia light kwano so effective woman sum won ni nyina ho ni ye dangerous. Ti se light anti mama ho no ma na nam ontu ekokofolidia mo anhwe ye na ka abo piano so at once ama na torrent motima. Right. Yes, I'm saying no. In for that, I know bit mama like Abba street in Samaye. Okay. Say when he pass on Kankaka. Right. Adea jewa ye da se bebre no de ade be bonsu kofodu akwan ne ho eba mission ho no e say ho eyisum e say light ba onye sa ka betimi abobi e wo ho. Good morning. Good morning. Udeni baby a okasafi yewura. But me didn't can so me kasafi tinyabu ukafalo. Ye da se King Solomon dio. But what you for ye be on network ho. Network klemo at mutu na boya. Even class network small one we can for me dey boya we papa. Okay. Is no small facet no. So be ko a just say opedue bi a e wo kakra so what like ko. Kunu so network kutua ijetre. Ipenifo mumwa na yeso network dey dem. Very well. Timiabu network no ye behwe ho asem aka. Empanifo tenase a we ye telco for nasem enti ye bebisa wo mo dia wo mo ebetumi aye ewo ho 0598994994 o how ne saying umpuntu te saying wasetena mu sen na ekro wasetena mu no nsem no munsuo nsem te saying mo janan mo bola sem etesen kane asem etesen wo mukuru mu ho brono no so electoral area no anamon ben assemblyman atu anamon ben nananom atuo ede na enna yi a wopese ye de to yie hwan na yesa wo ye bibi na onyeye na pese ye twe na adwene si bibi so hwan so kra na aye bibi a wopese ye bo na ba so mpanifo se momo ewo ho a ahoden ewo ho te se dia na ante age we ka bonsu die ese ekwan na ewura na afu enua no kan atua no wo makoye communal labor atwitwa ede afi ho enom say na wonso umpotemu ete de na ekoso de na naye bribi da baabi a ya nhwa nka ho asema animanimu jaso ya ebe ha nipa dodo na na 0598994994 ye dwen ye man ho ye som ye man ye som Nkoranza man ye hwe se mpuntuo ebeba osom de eye esan se osom na som sompa unya katua pa enti anopai frey na for wadwen kyere bra 0598994994 0598994994 Facebook no nso Sompa 90.7 emakatiapa ukoho no ma na wagya wadwen kyere Nkoranza fo ma Nkoranza de hye a wo mtenkran kumase tamale ne Ghana half an nyina
Nkoranza de hye a eti wiase afa na nyina ombehunu efie dwuma ye bo wo machi ombehunu sade aye kyekere Nkoranza man ede ato wo mo ho enti ya na wako Facebook no so na wakogya wadwen kyere onim de ne unsusuye program we nko a ene ye de kampuntu asem program we nko na yemfa nyina osom ana se yemfa nyina nipakuo ana yemfa nyina eye amayoko bi achi ye botaye ye mpuntuo ye botaye ye kwasafo ade bi ebeboa omanfo nyina eno ene ye botaye eno ena ye hwe na ye ka eno na yidi hu dwuma ti anopa bia opempuntu asematie anopa bia pensem ma brabokɔso de hye nkuna ne ensem a emansesaye eba eye Adea Akye Abia dwumadie ewo Sompa 90.7 FM na yekoye nim yenya baakum yenu bi hyemu a yede besi na yada ye ho aba ansa na yabadwafo atena ase enne se yewura nom tena ase a yebedi nkomo free SHS eye nwomasuamu nhyehyeye a aban de abrɛ yen no kwasem nie eye nwomasuamu nhyehyeye baako a ɛsom paa wɔ Ghana abakɔsɛm nyinaa emu na anopai ye ba bedi nkomo mfie nsia nso bɛkɔ nwɔtwe mu ni ebraso sɛ ye sachire mu na hode na nkɔbora ban so ama ya nurum pempenso bi a ade no mfaso ese yinya no ye nkonkonya ya pese edi sa nkomo nyinaa nne ɛwɔ dwumadie so die na ese sachire mu die na ese ye pegya mu ye de aye adwuma mfie nsia awofo betimi aba mu biewa na anasa awofo nkoso nyina nkyɛn PTA fo betima ya anya asade bi ewo mu ana ni nyina ye nkoma no peye be so aye ho adwen na aboa yen ama ye dwumade akoso kai se dwumade nyame nko na medie yewura Papa Toast ono na timfidie na chi ohu yen ema bibia akoso no ono na eboa yen sanso na kua aboacho asempe etia ono nso eboa papa na nanaba keifa omo nyina etato brother Philip ne edom no omo bomichidom na dwumadie yetime de brew ba bibia wo bia yada wo ma se awie de na yemfa ofre dwumadie no nsi ha ene mo amofre mo ya de papa nsama maka no ebokoto dwem bema brabo atumi akoso na mum ye na ye homra ye ba ewura no beto enete yensom de ayesai wo wontamu ho no se wanka hwan na obeka se wanya hwan na obeye enete oman be ya na efimi ne wa oman be yenso a ye de sika na eye enete mpanifo kra kan se yente adromra eno ane ahaban anopei minim baby awo ene de awo pesika ayo se uhia sika e de dwuma nko ade a metime adi adanse akanfo ama se Bojibo Ventures eho eye baby a ubetime awura na afe yetime ama unsa kan sika se wo pese wo send sika ma obi a na obi na de ama na pese wo kogye eye Bojibo Ventures ena obekro Bojibo Ventures eye Airtel Tigo Cash MTN mobile money
ena Vodacard oye ni nyina bi ewo ho eba ne se ubie account ewo bank bia oji sika wo bank bia ana odi sika to account mu ewo bank bia no Bojebo Ventures ebetime aye ede ama bank ahodo bi trese Fidelity, Ecobank, Access Bank, Carl Bank, FBN Bank and GT Bank and so account afi Bojebo Ventures honum na eSwitch, G Money and a ZPay ye ni nyina ho adwuma e wo ho papa colleges of education and universities ahodo wo mo forms na ne ekeka ho nyina oba ha ibetumi ayebi ama ye to mobile credit ne ne ekeka ho nyina ebi ye wedding class assembly ana edwama bro san nchen wa ye ne NDC office no edi anim 0248089463 ana 055555551 na wafre sa number ya no ebedidwa kama ama bibia akoye ede ama Aseda Plaza enie Aseda Plaza say odamo ase mo amone na didwa nyina nti anope ye aseda o aseda ene ye benada wabadwa so pa bruchiri ne ma hodo nyina bia eye Aseda Plaza ena obekro afi eba no nuane a yedie Jasmine emono ebi wo ho Domino asichire afi eba no Hunt tomato paste na obenya bi ena ye wo Contadina Crash tomatoes and also kwa unsa can be ewo ho oat na ope Kirkland Canolina oil no unsa ebeka bi ban nsuo ene doko anom de a unsa can be ye ben 21st clinic ho enoma Sompa FM Hanso wo me na mayi nsuo enom wo me na mayi nsuo ma ya hoho enti wadaroma anope ye kanfo ama sa nso wadwuma mu o office ho ope say ye supply nsuo a ye betumi ama unsa aka bi enti no men yo ho mfiri mu kra hwehwe wo machi akwan na ye ntumi emoa bibia enye kama ubetimi afre wo mo ewo 0595761757 ene wo mo eni edwa na bibia ebetimi aye kama ede amao na mom se anopei wasi ufie awie ebia nyame aye wadom watimi atop plot watimi atwa blocks watimi asifie ya peja fie na so waboso wi akasa ye twenkane a ekom emma obia keke enkonkoye wanhwe ya daachen obe kasa eja wadwoa empacha opi obe kan sabre na chese wanhwe electrician papa na sa ope electrical engineering adwuma yebetimi aye ama wa unya o ha obia wa akire nko ade a eye OD4 engineering enterprise me pacho OD4 engineering enterprise no Energy Commission of Ghana aginatum oye certified engineer afi VRA aginatum se one no yenkane adwuma ohaw eni achi OD4 engineering enterprise wo mo ye house wiring wasi fie na yenkoye maw ana say bia wato DSTV multi TV yenye installation yebeye wo afidie bi te say washing machine electric cooker, hand dryer, electric iron, rice cooker. Ni nyina no say aside now the brain na ye be kra amana ye kama ede ama we ne ma ye danso ewo electrical fo aka nyina emu enti hwe ye chi akwan ewo busua ye sika na fie ho kwaja honoma na ye wo obetima frɛ 02455 37094 over esa ahoma so a ye no ebedi nkomo ba bia eye OD4 electrical engineering ekobia enkanea eso hwiren ya bodawro na chiro dada se nyame ya adoma 25th August jumadie bi baso na sa jumadie na baso no yebebie Vibrant Multimedia Printing and Design Solution ano wo mo ye adwumaku a eba ne se ye printing krata eba ne se ye print and tomato t-shirt ana se online activities bia se e-pay slip national service portal ye nkoso
ɛna yɛni dwuma bi ɛte saa nyinaa mfama wo de a Vibrant Multimedia Printing and Design Solutions yɛwɔ Assembly Abrosan na ɛne NDC office deɛ nimhwɛ no yɛwɔ so dan a ɛtɔ so aduo no room number 20 emu ɛna yɛwɔ ohwehwɛ yɛ na yɛbɛtume ɛne wo ayɛ adwuma na obi bia bɛyɛ kama ɛde ama minnim ade a opesa yeye printing ana ye design how de ba ye ntumi nya yeye AutoCAD yeye scanning yeye photocopy large format printing general printing yeye lamination posters banners signboards and billboards ahodo ni nyina de breye na ye be ye ne kama invitation yeye flyer yeye calendar book binding brochure letterhead logo business card ID cards ahodo plastic wine no yeye ni nyina bi yeye video coverage ne editing say bia ye aye awade aponto nipa do dwumadie bia o pese ye kire gu apa waso ye ne video ema wa ye betimi aye ne nyina ewo Vibrant Multimedia Printing and Design Solution ebebo papa wada Roma asempa 8 ya o betimi afre 0245 46 32 16 o fresa number ya ye no kan bom na ya ye adwuma kai se ene 22nd endi aka na nsa pepepepepepepepe na yebie Vibrant Multimedia Printing and Design Solution ano nipa makoma aduonum ya adechie mode madwuma ebebada yebia no yebemma mo akyede bebre ebi benya akyede ahodo wadwuma na obeye no yebete so ede ama enti tutumnika na fo wadwuma nyina akọ na yenya ne kama emfa ma maka no awie no na anope yebohwi na yakọ old magazine nana atekoa no hene nana Kofiedu atosomensa na brosan no anim ho abrosan no anim ka kwan na no ho eho na Atiko home stores ewo ahade se obowura mu a enema ahodo na obefa akofie yewo fridge ahodo akese ne nketoa yewo deep freezer akese ne nketoa table top no ebi wo ho na yewo double door akese ne nketoa ni nyina bi ewo Atiko home store afi eba no standing fan yewo standing fan yewo ceiling fan na yewo wall fan no enso ebi ewo yewo gas stove na ne cylinder home theater na wo pe yewo woofer ahodo yewo speakers akese ne nketoa spinning machines ayede ma han ewo badwam dwumade bia betima ba be han bi eba ne ayebedie enso a yewo emo ahodo nyina ebi yeton ensa ahodo nyina ebi na afi anwa ahodo nyina ebi entosi ye won chance mu sardine mackerel ahodo enti aduane no wano awie eno ane se oduru fia na wo so uja no na wanoa afi nso no yewo spraying machine a yade epete ye no baye eso akuafo amu hia spraying machine obetimi akọ Atiko home store onsa be kan be ye tontoma ye ton niam bebre chese me kana majade ye se aha home store ade bia ye hia bi wo ye fie ya setena mu ubenya bi wo Atiko home store wada Roma bomode ansa obeba Atiko home store na Atiko home store ama adwadie aye de ama adwadie aye fo ya tete ye niam no bozu se eno da nchene a yasan aboa aye nhyehyeye bi se de be ya oho behin han wo ni nyina ene se ye won hyehyeye bi a ye frɛ no se tuatuaje na ase kyerɛ nyina ene se ade bi a wo pɛ no ebia na osika nyanso ye sika no so kitawa wo besan ya di enti ukọ wanim na waba wachi ade no wonsa nka da ni ayede boa wo ne se wo betima betue sika na to ho ebre no so na waba abefa enti yamfa nse ne bena wo kodwam yi wo pe fridge na ato opon adwadie wanya 10 cedis wo de fa kọ Atiko store ye be gina ya twere edin ato ho ochena wanya 100 cedis fa kọ adeche wanya 200 cedis fa kọ wo betua ne kakra saa wani beba ho so na watua de kro no bo awie a unhunu kra ada obetua wie no ukra wo nkai mpo a Atiko stores be for phone na ya frɛ se ante ana papa onema no ne bo aso brada be fa onema fa kọ eno an no we ya adwadie nhyehyɛ bi a ye de aba ama adwadie aye de aye fo aye
mre ede amaye na yenkita sika ebomu no wada Roma Atiko home stores there ene brada wabadwan kwahwehwe wo machi afan ye betimi abo papa Atiko home stores e won Nkoranza old magazine mu nana Atiko ano hene na brosan no ase ho no ma na wo mo ka kwan no ho hwa wo betimi afre 0243 62 92 95 0243 62 92 95 Atiko home store ye je ye hudi ankasa ntino ye boy ye home run se tono factory pride esan se ye nema bo eyefo sima aduonu abo apa no pe no nwotwe ho ebadwafo betena ase britia we ya ewe ye nim ya na ye de abro me pacho menkai boss ana menkrato mienu bi ekamu wada Roma mamentin free ho emra na yemfa enkomo no enhyehyɛ so ewo ha enom ye basisia Mami adumei mesrewa beyi niema esu anso asem na ahye ase fifiri gu ahwe bi mpo bebobo enti sika kakra wo fa koye ɛho niema ani bebre se hwe ebi mpo sa gu kan ni mu an Atiko ne hene na borosan ase wo no ɛna mehunu se store bi ho na mebowura ho eniema ni na da yo fi niema ni bi kan ho ana me pacho da bi oba pa eniema ekrokro ni wa me kofiri yi emom Atiko home stores eniema no bu afunti ɛna ma sika no to ne dodo mu Atiko home store omo niema efe dodo se ofa niema papa enu nti obi a wo pe fridge double decker table top and a deep freezer ice chest ya e can call me size bia electrical iron microwave washing machine blender kettle rice cooker standing and ceiling fan modern digital flat screen television see a free 32 inches kopem size bia wo peno na provisions e fasa gari shito emo anwa local drinks e minerals any energy drinks bia foreign drinks e wine whiskey Irish cream vodka any dia keka ho washing powder any semene bia di dwade sande siniema shampoo papa e free brochin so abusu ho home appliances any provisions bia de wo benya bi ho Atiko store akofa solo machines bia ba water on for me kire motor blow ya mo de bomochi spray and toss Yesan Emma Akwaba abusuafo wo hwa obra na simadu no miensan abo apa no pe no nwotwe ho aha Sompa 90.7 FM Adea Akye Abia kai se ye wo Facebook no so Facebook no ye Sompa 90.7 okọ ho enuma ubehunu ye na woni ye na adi enkomo wo ho YouTube no nso ye wo ho nom saa Sompa 90.7 FM social media handles no nyina no Sompa 90.7 FM na wa like kokromutie na page no na wa miaso ko YouTube no so a adoma keto na eda ho no na wa miaso abere bia ye de video ebeto ho no obehu na woni ye na atu anamon dru branda no pa bia
yane ye papa no mu a nyame ahyira wo mo etena ase edi enkomo na ye kira adwen efa oman mu enema bi a ekoso oman mu eho ema yehwe de ayeye a ebeboa ema yefa papa a ewo mu no esan se nyamesem kire ye se yenhwe ade papa na yensua enti papa a ewo mu no ena yetu honfo ekire ho adwen se yenhwe na yensua ene nkomo ba ko dadwa so na nkomo no efa obia ho Ghana ha se nye wo a eye wo ba bi enye wo ye wo nana bi enye wo a eye ubusuani bi nkomo a yebedi efie bia wo Ghana ha enkomo no ewura sa afie honom eye nkomo benya free SHS ene pipi aban a nana adoda nkwa akufo adodi animu betena konwa so no so de free SHS aba free SHS no ne botae nyina ne se oman no ye nyina ye dia na ensatia so nyina anyepe nye ye nyina na yetim de nkwada akọ school endo obehwe no mre bi beduru no enkwada e bewie school bebre enso ekoba se ye ekọ ntoaso no a na dodo na akafie ubebisa akwada no niti di boa no oni nwoma nanso ebia maame ana papa ahode no wo fom enti akwada no ntumi nkọ ena aban dwen ho se ne sade a ye nyina yenko eye school no ye man kwada na aduane ye omo da school mu no ye omo aduane di omo tifie na ekọ ye ma omo aduane di school mu ho ansa na omo apon aba fie ne nyina nka mmom no enkrata ne ne ma ebeboa ye de ma omo empokura no kwada no bebu so a na yenya baabi emfa bi no mfa no aban nyansa ne ne ndie mu no o kan say okay ye ma ebinom nko kakra na ebinom so aba abetoa so ye ne sa ne ye kan double track no ene nyame atom ni nyina no kakra efiri ho eba a program no ko nanim na nipa do no susu se mfie nsia eko nso ebe ko ne nwotwe de se wutu anamon bi a ewo se ugina utu break na ubu nkompohwe wachi baby ama bedri de na achia de na na ye de na yese yesom na ye kora no anasa de ame korme na nkwantempon no so machinchi aye enti no menko ne saa nipa bebre aka bi na wo mo abeka bi kura etwa to a ye di nkomo ye teacher fo ko nat wo mo de atodwa se baby ayaye ye de free teachers na ye aduma bedri de aban ma ho kwan onfra nimdefo ye nkyra adwen a ebetumi aboa ama free SHS no ye tintim ne fapem na sa aban we ni ho kura aban bi obeba ono so beba abesom no aboa ye nyina ama ye nkwada no akọ ahofo ye ho ahenhan ye ebi so kan say well awofo wa asudie say e wo say ye boa na aban gye awofo asudie ni nyina bo ne bo enso edu ba bia na aye say aban na ho den no mu ya ago nti no e wo say ye dwen ho ye duru say ye ma awofo nso efa asudie no bia na ye wa awofo na teacher fo okuo PTA wo ma asudie nyina aban gye ye ebrasen say ye ma wo nso fa bi na aban ne ho henhan no said ye be ya program no ebeka ho afebo na ye nkwada nyina betumi akosuku abere bia wo mo bre ebeso we ni nkomo a ye di na no pay sabe oman emu asem kese a etise ya ye dwen ho no enye obi akeke ene betine na dwen ho na mom yewura no a nyame nhira won adomom nimde a obetimi de nimde na boa ama yakonkan enye obi a se oba Nkoranza krokese yi mu a ewa na afofom ha no ye wo enkramosom ewo ho enum a ye na kronkro Muhammad edija yen opani a oda wo ma no ewo Nkoranza ha eye Alhaji Ahmed Osman Yeboa ono ye Nkoranza Municipal Chief Imam watena se ewo ha ene anope Alhaji salam alaikum. Hello. Mpacho apomu ye de. Oh, nyamana dum se de be ho ye. Yo. Ye de nyame asese ne de ahode wona no woto ye nkrase na ho mfa ona ye yapa. Ya tiefo bebre efre bisa wasam se wantumi amma na wo munyina ebo mpaye manti ye de nyame ase se ene nyame am wa hode na watumi aba.
nya ono nko na wo fie ha osofo sese wa homdie mu BY Bema ono so atena se adehyeman SDA asore mu ena odine dwuma papa good morning na wapo mu te sen nyamnadum me ho ye ba say fie nso ye fie Well, say me papa na entiapo bed me bompa eti nyame bebo am pagya na so biem nyame beye anopei sofo solo entumi ameka ye ho sofo solo so ato ye nkra se enora mputupuru na ye frɛ ne se ono so ne papa onaye won nkran no ho na yehia se ye de no kɔ ayaresa bia wo baabi nti no atwa se wo ho nti ono so to ye nkra se eno nti ama ene wontumi mma na obompa ye se dasene nyame de chaye na obeba na ye nyina ye nti ono se onam kwan so a okɔ nkran ti ye bompa ye se nyame mfa no nkoduru asundwie mu 90.7 FM alaji ma ye ni nkomo ai me hya se wo ho na wie ojifu nyame woni asundwie hene ana pɛ ya ye tena ase ya tise ye papa no entiapo entinye wonko afo bebre ehuya sabre ebinim so gufie mu ye sero no pɛ pɛ ya nsa firi soro kronkrom bia ho le fie wonhyira fa guye so ma Ghana man ye ho ntoyen alfo nyina so da asundwie mu na obi emfa no ho enkonkodi na so ye adoma asundwie ba o memu a ebede wase ye di sa ayi ehye wonsa sompa ekue papa pɛ ya nsa fe ka won adwumefo nyina ma obi enya adwempa na ho nkonkon nsa no ye so ne emfa sa adwumedi enkonkan na se ne nyina tiri ya bre pam ye hye ebede wase kan ye ho de kyira ye ye sire we Yesu Kristo din mu amen. Right yeda se bebre ewo ha ennom se wayi mpaye amayen na alaji ma mensha se wo ho free SHS program ni nyina bande be ebedum Ghana for no o tena se na wo hwe ne din a wo ye owofo yi nipa bebre hye wase ewo asore mu yi dien sign na wo si hunu free SHS na abande ebre Ghana man yo di kan mechia watiefo nyina ne yankopon so onkan ya ho amen se ne awo kan ye no so oba Islam som nimdie mu a ye komsheni o maya futu obi na akot o si talibal ilm wajiba ala kulli muslim wal muslima o si nimdie eyade hu hia makramoni ba na kramoni be mbia na se nimdie ehia yie pa o se kramoni ba ana kramoni be mbia asese wonya nimdie emfa wo se wo ye hiani wo ye den asese wo ba o mani nimdie na wo tete ne wo nimdie mu enti nimdie ya de hu hia yie pa o Islam sum abakosem mu na ansana yebenya nimdie nso a yebekọ yanim no so no ebeduru baabi no na yesikasem baabi bebre nipa bebre a omunimdie na andru ankwa akiri no ebi okura na yesikasem fi se kane no nkura na yesua ye nkramo wuman ya papa no de yefiri akọ wa sirim ene kugya ye ho wo sabre no ufiri asei ekọ sirim wa de oba kwa adisua no na eyesikasem yie pa ye kwan ewa but enam se ye komsheni kan nimdie hu asem ti no mo de ye kọ nti na jeze nimdie hu hia wo Islam sum yie pa nti ebra Ghana ban eye se wodi sa free SHS no eba no kwasem ni me de na eyade a na edam akoma so yie pa firi se na me hunu se empem bebre nkola bia even ye sha asem foforo na omu call school na ye wo middle school no na ade nimdia na ekuta wo mo but bra omu wie school no enam se papa ne maami eni binti no sa nkola ni nyina ka fie ana se sabre no sa nkola no anya secondary school ramu ekọ wo mo nima minu anka nimdia wo o ma we mu na nya asem ketwa because ne was scholars omutum se akola no onimu ma yie pa anso bra ye wie middle school no dodo no a antima nko secondary school
ma omu ka fi enti bra aban ede saa ayiwe ba kura na me de ma dwene kura ne se woni de nka admission fee nkwampo wonfa me de na me se admission fee any exam fee any say bibiti say womo beko boarding no womo beko boarding no kura sika no onti so bi mai anu kura de me kura na me decision ni say mo wonfa ni nyina on the onti so bi mai because they students ni de na say school fees na say munya dene nti na mi say nka onye ne sanko me de na me se so timi ye ne sa pa dia enka ye pa nti bra me duru ba bia me hu say ese sa ne ma ni nyina na aban na fa no no ko say me de na me tiri me bo mase kakra but me ye imagine so okay as time goes on ese ne ma bi ade bi wo ya sa ne ye no ufura se a bra wo be wo kra wo ko do afu a utimi di wani complain say mafu de me do akopim de we ya do akofa ha say no ma do akosia but bra wo sha say na wo do ko na afi obo say yes say can't to onya de afi obo na wa wo te so nti bi eduru ba bi a nhihye bi be wuram ye di ni nyina ekosa ne ye fa ni nyina nko na mom eduru ba bi a nhihye bi be wuram am yehu say ha ye yi ha firim ha ye yi ha firim nti me de no kwasem ne ya adepa emaye but said de kono no esese ye tie ni hwe bibi kakra meda se ya adepa na said de kono ese ye tie ni hwe bibi kakra nti no ye beba na ya ba behwe niema esese ye tie ni hwe na mema papa nso akwa aba na memisa na se dwumadie baby idea ye adwuma aba beduru mfie nsia kone nso a ye be kon wotwe emu no sa ntoaso suku aban se ye nko ne free no free 90.7 FM wonso o ka ho asem a sen de na wahunu wo ho na sen na obesi aka no de akere ye no owani medawase pa nyame nhyira amen afi wo nhyira ye tiefo nso so amen eno kure se aban wadi hye papa ebai na amani pe bi ho atowon bisinne right but am say de makohunu ne se sisi e die senka ye gum kakra ma banya nka ede mfaso bebre yina esan se enne niema bebre wo ho a esan school program ntino ama sintone lapses bi o mmea bi num enne ya kwan nyina asese ndi senka ye ti so ene ye bi ekoboa kwanya ka beboa pa enti me pine so se Jesus ndi Jesus no entna ho but ye minimize expenses na ewo ho no na ye mfa bi mko ba bi so ye nkonkoboa na emmo wo mani na anya sa ene ye se health insurance pero ko ya ni atwere drama koto enso ye mfiri bia se je free SH no ena akofa sa ne nyina ba ndi ama awofo bebre ene nipa bebre ye ho kire yen ndi senke be ya aban wonte su kakra mai na ye mtimi konko yen okay nti wojetum se free SHS and very good papa na mom se aban ko a fa ne nyina no emma aban ho den mu kofem ekofom na enyansunsanso wo o mina de ye nkaye no so eso eno kure pa enti osusu se yenye den ne bema aban ahoden no emu ampo amana ne ho behen han no me de wase wo ni ano pe me mami no was secondary school chira de ho teachers ana mi bisa ba ko was aban ofa school ntade empaboa school fees feeding hwan ni nyina ampo Sunday well Wednesday well Friday well aban de nyina ma nsa senti na yemu bibiri ye biri ani nti senka awofo no aban makwan se de me de bebo ani na awofo mo so moayen ni nyina ho ntwenya nka beboa ndi aban won fa bi na yeso yemfa kakra yemfa mmoa na yenkwa enimu yo yenye amanyosem wo hade na nso free SHS no o ka ho nsem bebrea na amana ayese
ebia jama uni aban no a ote akonwa so no nafa nanso ebia na nye saa na yese ete ebia na adwen no nyina ne se ebe yeye na yeye nti na ye kan saa aban de ba hyase no te se de amomie ni nyina maka no ofa bibia hoka saa ebinom kan se na ono mpo ni party fo mpo bi kan se nanka onto no bo ase kakra sa nanka ye ntu anamo no kakra na ye duru ba bi a ya hoden sipia ye tumi akọ speed na ye pe no nanso no nte ase na anya adwuma sabre se ye pese sa aban ne ho han no a ye nhya ase mfiri hen hwan na betu ebedi animu se ye ntu anamo no na se na ye ka ye de ba se Owoahene mi papa bi papa pani pa papa nyina pani titi no akwa de ba so no no ko hunu kwae no enwia no so nyina pras ye asase pani no okope koko no bi kosi ha no bi kosi ne se o prasa sikase ko wi ase no wantibi nsi wo kura so okoda asase no bet ni ma ebe ye se ye tu ebo aso wo ne ma bie mu a ebo ye pa na bibia na hyase ne ya na edene implementation de wo be ka so beyo be du baby no na bo ano wadwudwu kakra aninti abaya ya de so fast me nan ka me pen se senke be ya awofo no yenti ase se obi a wo hwe obabia se be ku a nkanye obi na hwe obi bawo nanso so aba no afa no ho so na so boy de ye nka se aba no mfa ni na nso a ekobasa ahoche no beba endi nka ye mfa no se awofo yesoso school fees no omientua kakra enkrata kana titi sene ekoto nkrata ne dia ma ayema endi nka nkrata sika oma awofo no mfa na school fees no kura na obefa nanka ene didie nanka ntade no ne mpabon ma beto mu ni ade no amaka na kaikeze no yente so nanka mfa ma awofo no so no musuntua bi nanka ene manko yi mai enti nyese bi a ye hye aban kutu pase bi a aban so oma awofo ntua bi ba ye hye eye sesie the end of affairs no a ekoso no a ye hu se sa awofo no bemu a ye hu be payen wo mai mu meda se wo be home so wona makọ alaji honom na mesan ba bi wa ya ba ya hwe nema aka no alaji nansan bi na yedi nkomo bi wo fie ha se school for no esan za aban na eye bibia enti no etim duru ba bi a na aban ho de no kura no nyankoye school master for no nso nkwada hye wo mo nsam wo se ye pe aduane kwan bia so man nkwada didi nti master bi ogene ho ana enye a afi na wa sha ase agi skafiri nkwada no ho ogi skafiri nkwada no ho so de na chese kwan bi so no ya awofo no mu na ye je wo mu esika ye keka sane ma we nyina bomu a na ye sone so a one wona eka se ye ma kwan na awofo mra ekabo no mu kakra no wona wo mo ya adwen no kwasemi sa fi SHA ebayi minia se na ye kan ya de papa fi se madam fu bi de bia oba menche o kan se mala se nye sa fi se nka me den na me ba ko secondary school enti no kwasem ni se eduru ba bi na mete se ye se ebia aduane ashoto ana bibi sa na biye ma hye se se anhwe ye na se saaji we ajigu a ebe chen kane no ebe chen kane no ane ye ntimi mfa ye manko school no ebe chen sabre no enti se ye hwe ye pa sa free se ya ye dia bre because asoni pa bi mu ye pa enti se eniema bi metil se eniema bi sheki ya na ye bibi sa na me ye mu hihye me pa se enyi nsemu se ginsemu a minia kane no kra na ye enti ide mesra ne se no kwasem ni ya depa na abano makwan na nipa ensom kakra because say ba say omodidie no kra na nya asem ketwa enti say ba say even adidie no kra no say aban de aduane ni bi ba na kra yesu ye tua party bi a ebra aban de no mai na party na ye tua no kakra no ebetimi ama message no etimi de aduane ama mofra no eno ebeboa pa na se ba se eno abanya na ye hwe nanim wo bibia mu na se ma ya sabre wunti ma ekomo ne akwala no
Sabra no so no enam se yenim se yentua bibia nti no se master bi kura be ka se enkola ntua bi no be ba ofuna mane he na aban so o de na fe na ye kasa wo ho na mom se ye wa asade bi wom na se ye yenim se ya asade ni ene de minim se bibi emnya ma ya enam kakra ye de abo ni nti no master sin betimi de asonkwada no kopem se aban mo ano beba nti ane de no kwasem ne sayo no so bemma master for no so ho ahe omo so ahe ha omo soma jo omo ho ato omo because e bone sa aban de no ma di oni ayem hihie bia because onim se wo bibi kakra obetimi de support nkwala ndi na chese ndi se no dwumadie de master for no so agina mpempen so bia ayem hihie se aban de no nya maaye e wo so fa kwan bia so man nkwala bedidi kwa ben na obefa so uni afuo uni hwe asem ho aban aduane nso mai aban enkrata mai aban de we mai na aban so no sabe enye mu SHN ngwa na ohwe omo wo dwumadie bebiri a wodie enti no se ho no nya mai a na tension atos yi pa hwe nkwada we nu a from anopa na kwapema yimire na omu ni die master wo fine nti yesere se no kwasemni ye bo bibia because me ade ba kwa me kura de no maniji wo se na me ka no bra me mamienu ato aso ko secondary school at the same time admission fee me hu se free me pa nti bra me te SH free SHS no na me de madwen se nka admission fee no kwampo kura mfiri ho maye sa admission fee no free ho maye me feel say ebetima ma nkwada no anya kwan akọ school ni yepa because admission fee ni ntino me ma me baba akọ almost about 2 years ansana the next one no ko nti sen a home kran me nya obi so mi mu a me hu sen ka manya home pa nti sen ka ban so ye mu o hompo na feeding ayina boarding so no o te so ma ya me feel sen ka obi abetima abombo na hwe ne ba because dada ni nyina no na ye struggle ehwe wo mo dada ni nyina sabe na ahiafo nya sikafo mankwa na neko na ahiafo makọ but no mo struggle nti se ke aban so mu kakra ma ye se ya minim se nka ye struggle na enkosuru bebire se ye ntimi nhwe mmofra no nti ne esra se okay ane de nti sesei a teacher fo ku a ye fra wo mo nat no wo mo se abanti ase na yemfre animdifo na yenkotena pono ho na yensoisoi adwen te se dia ye bobo hu ya bi na yensigina ye se eyade a sesie yi no ewo se ye sachira niema no bi mu ndi yemfa ne se ya frewo sesie se beka sa abadwako no ho na kire adwen se mfie nsia ni nson ye bekọ nwotwe a ye de program na ye duma no se ye kasa bi a kire de a ye nsa kire mu anka be ye de we ne de we he na me ka no se ye nka me de madwene pa ne se ye sakra mu a one sa nka admission fee no aban fa na afi boarding fee no ne ayi no so no aban ema yemfa bi because as I say at least institution ebrebie enye sika bi free baby apart from aban mu nti se enye sika free baby apart from aban mu a fi se ebeboa ni nyina so ni yie asense ebrebie expect from only one person ade ba ko so a mi hu no Ghana ha say no so they compare other countries utim say ye ha ye totua no ewo fom ye wo nipa bebra sise omutua to omutua to wo ma omutua to no ye kakra bi a wo mfimfi kakra bi wo na ye je wo to sa to wo ya na ye di adwuma nyina ye rose ye water body edeben ni sa free SHS ni health insurance ni adade sa to kakra we ene ye de cater for all these things nti no kwasem ni say u building institution bi ana say u di juma bi na wa nya sika kakra bi am free baabi am fa me supporto
adwuma na wo ye na se wo se wo hwe eto a yetua na oman mu nko na ye nte wo de mfa mro ma mfa nye sa adwuma di na wan hwe e be collapse nti me de nka me kire ma dwen se kwan bia so no sa free SHS no ye very good ayi na yem pe kwan bia ye benya sika bi atomu a wo bra aban de ni nyamaye nti ye ma wo fo no nsom kakra ahofo no ensom kakra ye mfa bed no nsan be gu omo so na ye nka se but ye ma omo nsom kakra nti nka bibi te se bia aban te se waka onfa admission onfa boarding ne ne kika ho tinka akwada ne bia ne mpabo mienu a obehya atena school mu ho ne na taade bi obehya atena school mu ho de nka no se betin dia ma awofo eno so betin dia ma awofo se ntade no eye ye mfa se ntade ne eye nan a oba school mu ha ubenya mienu ana benya oba school mu ha ubenya mienu mpaboa no esesa wo to mpaboa miensa oba school mu ha ubenya baako nti se yenya bibisa e dey support to a ebe boy yiye pa because me kai bra me ba baako eko secondary school ayi ne ya koje prospectus no enema bi wo ho a na me wo bi wo ho o say onto singlet nine na ma obi wo ho onto ade we say me so we bi la ho o se onfa se camera na ma o se cam no bi wo ho sa niam kitenkite no kura na mi nya free me side no mi hu se bo me pa e ma niam mu ye ha ma me enti se aban no fa ka se school atade no ye nine wo ba school mu abenya mienu mpabo no ye miensa wo ba school mu abenya baako we ye say wo ba school mu abenya in fact ebe boy ye pa se ni nyina begu aban no so se de ye nyina ye se de ade na ye ne ebetimu amaye because sa time no me na me ka ye person no ye nya ne sa nka ye nya nkwada na omom nim de pa akoko school no but ye nya ne sa school fees o de be oni nyina na egu awofo no so nti se o ma me enye defo na okoye ni bi akakra akra ekuafo ya ebe eten pass obetimi se abranso na secondary school si na nọọsụ sa tem san kra mitema me ko school Nkoranza akra no na secondary school ni ya na ye training college na secondary school ni ha na secondary school eni ha na o ma me de wo kọ kuro bi so ni ade mi say wa ni ekoto me twene on say e far away we free high call wa do be ko school wa mobile phone ni ho hwi ni ho na asemi to ho a wafrɛ ana asemi sesi a wa yesi enti na ade a edin yi pa ma wo funu ma ye nkwala no bebre enti man ko school enti mi fi se sa niema no ye boarding fee aban no mfa bi boarding fee ni yesi wo ba school na every ayibia term bia no betua sei school ntade no eye 9 oba school obenya mienu awofo no oba afa mienu bra admission fee aban na fa oba at least registration and oba register 1 million and 2 million admission bibisa emuguma yesa ebeboy pa kane no na ye wokuo bi ti se PTA omo na omo boa ohunu school bi kura PTA for no omo akura to boa omo aye no matimi bi atoka aboa school no oko school bi mo PTA kura no yesi bi adan bi sese sa ne ma we nyina se abeda aban so enti yenya nyensesan ye no ede na o sha ye betima because you say binum feel say free such as abanti bibia ye free indi ze niam kura ankai bia ye wa hone se betima ye na kwoche ani betim dia kwabo school no ye ntumi mfa nko nti no ye the free such as no si ya ye niam bia anamo bia betima tu ano kwan ana no kwasem ni o say ana me kan say sa ai free SHS no ama first no daddy yes sir se uko fie bia mu na maame ne papa struggle bi e wo ho a normally akwamesika number 1 2 obi yade na yen sika no fa no hospital ni ne mebi nsa oba pa so ne kun be struggle enyantuma ho because se ne kun man ntuma ba ko bienu a fair enough ope but so mo na ko ma ade ba ko a ahmetie ne enti de ye kan se akomusika no de walbeba nanka food no ye wo fi school mu no abanfa
90.7 ntade a yɛka ho asom sɛ de malam kan sɛ aban sɛ okay sɛ me provide ntade bɛyɛ nan bet awfo momfa mienu na mo mfa mienu ɛbɛboa paa afei nkrataa ebia yɛ de exercise books ɛbɛba bet reading books ne supplementary readers na ade no awfo so montɔ na mfa moa nka no so bɛboa ti anya ne sane yɛ se aban fa saa asodie ni nyinaa beduru baby bi no empo ye ne a ibetwa ho ablem aban enso na nkanye ne kwanya nkon de pe adepa ne nsan se wa fa de so nyinaa nti no na akoya asem bi nsuo ndi nka awofo no ye mmeremu ye mfa bi ne yemfa moa awofo no ye mmerem na ye mfa bi na ye mfa moa nti se ene ye di nkomo ye chi aban anye se bi obeye obefre se ye nsesemu a timamufo no nso ya yebetima asore aka se aban yesro ade we friendship mu na yensa kire mu ana yes san se aban ene ye ne a de ehunu se ne mabi nkoyiye na se aban yesro wo bo aye de be ne aka ehunu se ye mane kodu baby bia ahoche na aye kese ma aban se de na me kan ene health insurance ase wo ho nso eni ho hwe yakwa nyina agegu ano payment se ba fidie so na obi bi sese ndi Nkoranza man ye capital ne busua bibia nkoso wo ho ndi se nka aban hunu se school no boa de me de boa nanso so school fund no me mfa bi nkonko bo ha na wo fo so mbe boa school no a ke be boa pa nti eno ne ade a ehia ye nso yebetumi asore ya kan ka aban eja obi be se me hunu word a me nyuso ye de bibini de ye pe obi ye made a me pe ai se abanza me mfa me banko free nti me fees free ne ye me denti no wafade a me nyino wafade ande se me house ate me nkoka ya ye nia ye kan betima ya adwuma yes onu na me ka se aban ene ye ne o na ye ne ye ti afidie kase yesu hei na ye di sa nkomo yi minim se anye bia obi wo ba fufura obeti bi de mpanifo no kan no kro enti mpanifo mbembo ene nti na aban o nam isofo ha yo MC wo ha yo coordinator hwan wo ha yo we wo ha ndi mpanifo nyina so behunu bi se de amanfo ka no eno kro ntimi yem try na yem frɛ memfo no no msomra ne mekire ya adwene na so mekire so ade ye no yem fa ye adwuma na mmoa yen se yanye ne sa na yesi ye ka ya no to wo aban wonfa o aban mfa bibi no sikum nsewani besi empo enne ya aban afasa ne be nyina kire no ko he de me ba no ye school ho ye huru wo ko for soliciting 90.7 na so ba huru wo no ko soliciting ko pesika yi se braben wo ko bo nkrofo timi ti na nsem se ye hunu afidie so se obi emrotiti obi on ni na ne se wo hie sika bet ka no emma enenti tamotrition no ebeba de esre de kan abantie na wo me yemfe mo bra de bebo yi nyina de ye kan aban entie na yemfa se ko ba se aban se ofre sanhye mu na yenkodwene ho a wonim de mu no hwan nom saa na aban frɛ wo mo aku ahodo ben no saa na aban frɛ wo mo a yebetumi asai nimde a ebema abrabo frɛ se kyese na akoyi ama yen yede wase owani nipa bi ti se asofo a yede da asosoro bebre ano aniti ye wo Christian Council ni ade so aban frɛ Christian Council mo hu so mo ni mo mra ehemfo they play a very large role or great role na ehemfo musum from representative emra education musumra hospital musumra this ministry ni ade nyina no wo frɛ baako no ka ebom na wo se ye nche ya dwena me ka se de ye kan betumi aye adwuma na yetimi de apia wo man na wo man apagya right nti se oman no kra wo hwe sikasem mu ye ho kyere ye nduru mpempenso bi a yetimi ka se ye economic forum okay na ya kwotena ase na ya so said oh ye sikasem no ye we ye beboa ye we ya we moa ye mfa nto nchen ye mfa ha ye ntia hanom ye nso hanom ye ne sai be wanti na che say education no ankasa nso no ye betima tena se pono ho
afre nim before ya frɛ the Muslim community, ya frɛ the Christian community, ya frɛ the ahemfo, ya frɛ education nkrɔfo ma kita enwoma sua ko nkan na ya tena sɛ susa ya dwen wodiri sa ban frɛ sa afo nyina ebeboa pa right amafo bi nso alaji ma me fa we nhyɛ ase wɔ hɔ na maba papa sɔfo hɔ no amafo bi nso aka sɛ fresh chess no to the bin so a ye haha ye nika ho nsɛm to the bia na man yosɛm kakra wura ma MPP na NDC MPP na de abanti no ye ntwitwa wo ma nanti ye ma de no nyɛ sɛ enye nti to the bia na ye de party sɛm so awura mu kakra enti ama to the bi wo kyerɛ adwe na ye kora ahwe ya na ye ahunu sɛ wo ye party ba ko ana asumasifo ene ne keka ho wafutuo wo saade no ho de wo hia because free SHS na ye ne ye ma oman no president Akufo-Addo free ho ne free SHS be ko so awo ho nti wafutuo be ye den yo ne o aka no etisa pa nti empen bebre no ya na meka se politics ana se no enye ma abibiman de bidra abibiman no otumfo Nyankopɔn obo ye no owo baabia ne sede osibo o mo no mo hyehyɛ ya o de ma wo mo aha but ye no abibiman de nka o de ahemfo ene de ma ye se nka o mo ne nkuta man no ena yakɔ western world brofo no betete ye na ne o mo de yawura politics mu ama ya hemfo tumi nyina kɔfɔ nti ama oman no ayese yejija no kwasem ni saa na tie politics no so saa na omoye no aha wo ya ade bia se ono so pekwan aba nti ni awoye no manim se ade a woye pa eye bia se eye ni se ebe yeye enso so no enam so wo pekwan aba no zai ade wo ye ko baba se ni eye no ade be na o ka ho asem aha but ye nyina nim se politics and saa na omoye no nti no kwasem ni ade ba kwa se ye hunu se ade bi wo ho na ade na eya se ye ya ade bi madafu wo ta ba menchen ebetra one party bi but se o ne party eya ade bi na nya otibi ka pa se in fact ade we ya wo mu ye de me ne wo mu nya adwene wa we asem we de oh enye ba kokura de yesu so a otimi ka se we de ade we de eye de o ye de bi ka ho na ye yi a sinke nya nipa sa no bi wo ye political first na enka bo ye pa because de bi na me ka se na se sometimes ye co parliament na se e bi kura na finance minister be ready budget ana se bibi ti sa na mumodi kan twetro practice bi na mudru ho de konkonte budget na che say why you want me say budget na ye dey balo no matter what no won ti ase because didn't know ye nyanken kan ye we dey na hu say konkonte budget nti why print practice bi dia show na ye kan wa paja na che say why you want me say dia wo be kan bia no momfa nya adwuma dan so nka wo kan wie ye no ye nyina ya tenase no kwasem ni ade we ya de bai sika wo de kwa ha no last year na last 2 years ye de sika we bi ko ho ya hunu baabi a aye adwuma pem nti ye srese baabi a ye adwuma pem ye no ye hunu na de ye de be ka ho no ye mfa nka ho aha sei no ye nyina to adwene kama se de o ma no be ko nanim but se wo no wo pekwan abanti no ne wo be ka bia no enye ne fe sana ye nyina ye no nti ye srese nke be ya ade bi wo ho na se eya ye nyina ye hu se ade na ye ne mom se ni ye mfa nka ho weni ye nyimfirim na ye ntoa so emfa ho se wo ya ade na eya mre bi wo so ma ene de kwan bi so da bi wo so beba wo so ba ade na ye no because se wo kasa ho bebire ya ebeba no wo to aso enye enso na bia nsenka wo to aso me kase bere bia vate ba ne ade bi ba ye wenye enso ye ba ye no wo ma ye be fa de ye adwuma na wo de ye adwuma de anse na ye ena na wo ka ho asem no but o kan se o mom vate na ye na mom ebia percentage no ye nte so yenye ni se sa no ba na wo de ye adwuma wo bia criticize wo
ha na mom obogu na se oba na wo jemu na nyeye na wa unim sa afa obeduru ye no wo hu sa ade no se ye pa wo to on unim se ye na mom na so wo pe kwan abanti na wo se nye wo ba ye so a the same thing na wo ade no wo ye dia na se se maye enti na alaje ye san dane sekan no nso a wo mo no nso a bia omo wa ban mu no omo no so ese omo so nya akoma pa se adwene obi aso be kire no omo so be so mu ana no kwase me ela meka no se nipa de ono onim se we in opposition o pe kwan aba o pe kwan bi akritisase no bibi ho na wo de yi na firi ho enti se wo so kwan a wo be fa so abekira adwene no ano na be ma onipa no so no wo de adwen pa be gi ana se won so eye kura won fa so no ade ma we se we ye ka se munye se enye ni abokoto ni asori de won ka no o ye ne sa won so be ka se ye ne wa ba mu de ye be ya ne so ye be so no na mom se tena se na make budget na ba ye no ye nyina tena se minuanom budget yi de eye sa ye fa we ni ye fa we ni ye fa we a ebeboa economy no na yesere se ahase na sika na ye de kwa ha no last 2 years sika ye de kwa no leso nti mesere se sa sika no mum ye nte so ne mum de kwa ho no eso we eye very good sa de we ye nsi education kwa form nti sika ye de kwa education eye we sa woni ni partner se na wo kan asem sa no asem bi obekira adwen wo ho bia na obefa na momo odi ni ba no wo yi praga konko de budget de we ye budget we de old one dada no wa kan wo bekira adwen wo ho a wo mfa so no in fact antina meka say ya political ye nhwe yi pa na ye nto ye bo ase 90.7 FM na wo akwa abefa so abekira adwen wo asem na wo kan ye ni mu no ebi kura wa pre no muni nipa mienu miense bia ko gyan baby opposition for no mo ko gyan baby mo ka bibia chom se mi na say this na ye de sremu wa ya de pa sa ska we odi abaha no mo jiji hu nkomo kama mo betena se a obi sore no opagya ne nsa baby eye no wa kamfo baby enye no wa kira baby esinto ewo anti no ofi se enye nti bi nuanu mo me hwe ho ye pa na ahase no sa ska we na ekọ no ese too much se be dia mo me mfa mi nko health na yenye ne se ne yenye ne se wow o kira adwene sa no doubt said the other person no won fa yo alaji me da se bebre men kaya tie for se Adea Akye Abia dwumadie na wasongu so ene nkomo na edadwa no me di kan se efa obia ho Ghana man se wo ni ba okosuko a wo fase bi kobi unua bi kobi ana ofie nipa bi ekobi okọ SHS enti ho nkomo na yedi se enye sa akora mpo a oman ni sika kakra ye wo no na aban ede bo wo mo ho eka enti no efa wo ho bi esanse sika no wo kan ho wo chefa wo mbi na yede ekoye sa ne mani nyina papa mami mra wo nso wo na memisa se ti se dia na alaji kan no se ubeyi nipa na ubeyi na ten kora o se o ma nipa no ubo na baso ma ye hunu ne a watumi aye ne mfaso a ewo mu no na ensese ye ba prekope se o ni amaye na aye se sebi oni wona wonde bae no sebi nyansa bia ni ne a omde bae no mu wo sa at least ye hunu ne ye no na ye bo abaso ne a enye no na ye hu aten na ye pe ano na duagu bere kwan a ye betimi aso ano Owoahene mi de wase pa person say oman mu bibia na esese ye de amanyosem denden ewuramu ana mo Owoahene wa ya de se wa twenya adwene bi sia manyesem ebriko man fatally enya agro somewhere 60s Dr. Kwame Nkrumah obi school bi wo be kwai accountancy na what the impulse call ho but you two ni fra konwa so pe school no enne na mahunu se ya ene kakra se o man pani anase party bi ba na obedi akonwa no no hunu se abansi ka ne de ye sa bia ha na me manen sei enti metwa so a
anka ye ni hawo but party bi ba na se party we se ko ya de we ya o se twia kwase se no mu eye ya se sika kwa no abu ne ni agu saa de no so na ne hwira free se o man sika na de ye saa de no na saa de no aye jan no a begin another project here and the same thing here similar funti ase ndi da bia me kan se me pa politicians de me omu nya adwene da me sre se me kan mfun so kra man hisuminem ye nyina ye nka mum ye hunu se ade we se yiye nempo ye diska wura mu no ska ne drosso dodo na se beti so a ye nti so na de ye no ye konko ho na ye mmoa na mfa ne menchisi empo ene tisi ye bilisi party bi ba be ye ebedi o man so bedo okoye no ni school so tisi ye ne bia ka wura mu ne ebi da se wura mu hospital say bia yi blocks na ade nyina ebia ka wura mu ne na sen ka ye nyina ate ase se o manzi kapa na de be wura hai na mama ye ntra se maintenance no ye be ye adwuma ye pege school no nka ne ma be ko yi pa ye say am ye ho akide tika no ko wura mu kwa fa so amaso wa kan no awie no ebinum se nanu kura aban call IMF aye ko sere wo mu besien nema ba ko IMF boss ne se nema aban se sika na oyi sika wo ho no ebi wo ho anka obetima asakire mu no kure se ba ko ne nkomo ayedi o mo kan se free se chese aban betima asakire mu sakire ne se no mo se nkomo mmom de ehwe ne mu se nka aban be ma program aye targeted ebia ye behwe wo mo a ohia buruburu no wo ma fam no na nka ye den hyehyɛ na boa wo mo esanse sebe ohia buruburu ni wa bi a ote akura ba ko ase ene obi a otumi toka a ne ka no a wotem no kura no dakuru bi a petrol obeto agum nkwampo ye bi a million du ni ehire na se nipa no timi to petrol nko million du egu ne ka mu a ade na ese yede o man sikatua ne basic fees de man se free SHS ntino ntinka ese nka ye sone so na nka ye hunu eye onibie fo no na nka ye de aboa wo mo ye dwen sachira ye hui wadwen wo sa ade no ho be ye de wen o ni mi do ase empenefo bu bebi ese dija eni muna ene nam amfa ho se me wesika me papa betumi sponsor me bibia kama bedwo aban e support nti be school no nsuo me ye bia no ya de be ha dwene ene nti 90.7 FM aban wani wo makwan se awofo mo meboa yen se awofo bi wosika ti woni sika de eso otumi ye de mane ba no wonwe mfema no na enema no koyi kama anya saa ye se ye so no so ye yimidi a se de kanene na binim entimi mfa ye banko school no saa so ene bi to beyo emfa ho obi wosika pa na mo de mu gani ye sei na ye ne ye de ene enka ndi skafo bebere wo me anka betumi aboa ne mebi bedwo mu hunu se me na me fem ska nko bo wi wati ada e ko basa nyefe ndi nka ye sire skafo no se ye mfeska no wa aba no na o man ye nkoso na ne man koyi ma obi biara na me ye nka se ye sono so na ya bo binum na eje binum e ko basa emwa ndi ye mfeni na nemum ye nyen se be ya obiara no ho be ha kakra yo alaji ebe ya de ebe da form se ye betime hunu se asumasi yo hia ni ana asumasi yo defo ya de a ne ye be ye den na ebe ye mere de amayen no kwasem ni senia sofo ka no ye ka se ye sone so a ye betime afa kwan bi so aye ne mum ebe hawa maye ha no be de ebe hawa maye chese ye ka se ye sone so a emfa se ebi kura akola no wa ya de watwa so okwa disade college saa no na yesi ye fa no ho ka wa disade college ho na ahia asikafo ma na omo ho no so de omo de omo tua school fees na no kwasem ni
minim say ansa na ebehunu say wo ye hiani ba ana wayi wan wa o kwa disade college ntino je say e bia forms bi na abefele a kire say me ba no mintimi nhwe no ntino e bia aban enhwe no de bende minim say ebe ba say wo ma wo betima hwe o mo ba kra be feel forms so mo ntimi hwe o mo ba no o mo so be feel forms sa enti a long last no bo say asen abegina de na ye wodada na because abaya kase obehwe akola no ni adade wa disali college na say me ba kwa disali college ni ese obi afele form so won ko free a ade kire kro na ye de kire me ba na mutual school fees no eno a na ye de kire ayi no say ni agisi ye ne say wo mo a wo mo ye skafo ma no ni adade na mra disali college na so mo mra ayi and ya wunim so wunim ska umfa bank ho and ya ne sa so a won say na in fact yimu abam and you know the best thing say na the wunis ska na the Ghana 90.7 FM and never private school ni ade kura no ya see ya mo de san to and ya hwedi bia o mo to na fe de bedru say o asika forma na call adisada ne ada Wesley College ne ada colleges no na mum mo amomba eni esika na de eni mo nko pinihi senior school na mo nko hen ne de no kwasem ni ne de kura de afi na ndi alaji se ye pese ye te aban ne bre so a ebi ka se ene na ye nhwe ne sei aban se obehwe nkwada no nyina de a ye ma enkoye se ene yenyi boarding no mfirim nan sam ye bedi ho nkomo ha ntinde se saade a yenyi boarding no mfirim na abanfo sika no ensi secondary school bebre emane men eye omanfo no sede be ya asame won Nkoranza ha metima atena fie me ko school me pon na maba me fie ntina nka abanfo sai sika no ensi secondary schools bebre ewo ye man mu say be ya ban ho be hen ha no ntino boarding yenyi enfree free SHS ni mu ana no kwasem ni se ka se senior high school a no matter dodo a ye besi bia no emen nipa no dodo a ye besi bia no entimi men nipa no because senior school they yen seen just like that say seen say bia emphasize primary school ni other schools no because here facilities we need them and bi wo mu a ebeboa nkwada no enti no dodo a ye besi bia no entimi men nkwada stay nipa bi no be free akiri aba enti boarding ne de na ye ka say sa boarding fee no de o mi entua bi na mo wo yifiri mu so de a ebe ye hawo kase pa yifiri mu a ebetimi anya obi sabe oni obi a won Nkoranza ha so horo afi na ode ne ba firi ba bi ba wo behind dan ama no efie kura akwala ne tim okotene mu kura no asumdwe ne fie ho ene nsem bebre efie a wo betem no papa ntimi a han dan no wono nko a eba ne sa susu ya bo se dan bo no na be kosoro kakra na nkwada be miensa nan ba ku bi firi Jerusalem ba ku firi ho anwa ba ku firi kwafre ede ande na ya nkwala ya ko han dan ama wo mo ya kan bom de han dan ama wo mo sa nkwada wo bi afiri ne ba bi kina beba ne yabu wadie bi ani wo kan wo esimi de anya me ene kura me ma afie ani ade in fact ebe sa de trouble aba ntimi de sa boarding ne de eye very good say ebe tenase ma ye yi film ebe how kase pa ma ye ye film ebe how kase pa na mom 90.7 FM ye tia bibi kakra enye ne eburu ya hoden so na aban ne de boa sa boarding ayi na boarding ni stay ye ne say ebe boy yi pa yo me da say alaji papa mama we wo hwe ensonsono ya eda free SHS ayeye ne sisi ayi mu ene free SHS ana yeye no mampani dada mahama abreso na no mampani dada de no ye progressive nti ono no na otua sikano kakra ede ma enkwada no o starte wo mu ana o ye day student no na otua bibi kakra de ma wo mu na nani so ade hunu ne se yensisi blocks no emen community no na yema day concept no emra eye secondary education mu inti se ko ba ne saade a
Nkoranza for ma ye wo around here no ye wia school no ben ye benya bia akọ but alaji say board in there necessary ye ifiri mu a enye ye but also me pacho me do ase no crese board no ye ntimi yimfiri mu mpanimfo bu bebi ye se banantis for wasini boni asem obi bia watu bata akotena bia bi so kakra wakwa wo yesua hunu wo ho the last year was the first time or second time. Na me kan say me na bi ko school by. Nsakere by. Wa ko sia say yesi scrubbing. Yesi prapra dem tintan nyina na wotete. Be say nkan woti ni fie da bia na day na da bia na day a. Wonyo. Wo pere kora wa firi kora daada. The body is very good to make it stable. Na yes re. Said ye e be ya wo bia ho be ha na kakra no. Aban Oma for yentiasi. One of them meboa. Yes, you infant meboa. Na en yasun be from me na. Number may yim. This car for moncoha, na here for moncoha. A cobassa. And dear, na the value the same. Dear say, I buy on country. No, what said the yaking or turns out a fre, named the phobie. Mumbra, ye per se, I deal we see. Monte marginable home. No way, hospital for the Adiaba. If we afford the Adiaba, and him for the Adiaba, him afford the Adiaba, and other departments the Adiaba. Me casa Argentina. It be back, me in a yafadia yajma, now boy school. Right. Obeka say a honor and from Sono Sha see free ye. A shall na ye be free SHS no. A woman send na NP for the year campaign. The campaign by Prensa or so. I think say 2008 or the buy and 2012 or the buy in 2016 so the buy Nina no so very near but not consistently no more can but oja ya dran she dan koso say e wo say ye dwen say okay e free na ye sha say a we na de beba ntino bianka ye nje nipa dodo na adwen ansa ya dwen honam fom so no sha say ana me pa so ane no krepa se obi aka so we bibia se wono wonsi mu a wonhunu se benefit we fiasa no woni se na kira ya se nka sa concept no by se benefit ye se be si o na da se ne be si an se nsie bia no ye wo disadvantages and advantages and in ke ko ba se ye yo no benefit se wi you bet me any say dear, but yen fear ni yen coffee chin dinka de ekoso amanfo eken tenka MPP aban ni mpenim for tenase and yes sense bibi say grofo aka asem ti anom mo me yen hwe ni emfa ho say ye kese ye beyo se ekodu baby ni ho akye ni a let's go back to the people ni ehunu say ye ya de we ye beboa yen ni ye sha say yes a kan sabe ni mani matene kama ti say ama ho kira ba o men ti say de me kan ni mebebere atofan ni ade nde na ye wo mfanto ho wo ho but ya ma ya dwena anko na ye wo eye ansana MPP de free SHS aye hunu sesi ye bebai na esiremu amanta miensa na ye wo ho sabre no na ye wo bibi e friend Northern Scholarship e wo ho eto da bia na sa Northern Scholarship na omo hawo pa kese ye aduane feeding no nti wo maduane timi short na aduane aban de no maaye enti etumi ma wo mo no makwan na ye na e wa na afo ha no da so e wo school mu o metena fi akopem se bi aduane be ba ansa na o masan ya ba school mu nti nanka ye wo mfanto ho ba de ka me aye se bia ye we no ya nhye da ma ya dwene anko eno so amfa adesua mfiri mu enti ena yehunia yehunu enti no achia nanso so enwi ndi owani yes sir wo hunu se baby biara nipa wo bia no ha wo ho you want the marries and marries ndu koso be fema se si yeti hey wo bia wo ha kakra but se bia men kan kire wa wo hunu ndi nka bra wo mo hyase no the first time 4 years no penifo ampa BBC enkrofo kan yanfa but let's go back and take it the be boyen enti ahyase no ya na edne but wo ko wani mu a ya so de me kan penifo se de wo twasa no woni se ne chia tinka chia wo be hu ye no ye fa bibi ye fa mesim na emmo ye nyina na obi anye free
yɛmfa bibi mesem na yɛmo yi na alaji ma memra ho na wasama nye ne twato kura ne awo kan to aso nkomo yɛdi nyina so na yafa afrefo na ansa na mabasofo so no so aka ne dia na yakofa afrefo no na memfa we emisa se ye hwere akwanya fine opportunity sena nke betuma asua lessons every the 3 northern scholarship no mu ansa na ka yasha ase ye hwere sa akwanya no kwasem ni ye hwere lema bibiri ko sa northern scholarship na wo ka no ye major problem na wo hopa ne aduane sem no aha but ye hunu ne sa because we are na ensheda ndoso na school sunu ndoso ntino ye hunu say oh northern ayira omuko school no free aha omutumi ko omo ye no omo but ye hunu say omo challenges ho no high because senka ye hunu say na school sunu ndoso na ye hunu say omo problem na who say satam ne enti o no say no this scholarship say omo short to aduane kra ye ha ne enti David ha na ye enti say aduane short ne da but say nei say school aduane short to the whole Ghana obi ate but kan ne enti na amaya adwene ankoso say sa aduane sem no ebe ye problem say ye kan say nyina ye kan bomu a ebe ye problem ni baka kra bi mpo miensa mpo bi na ye nyina ye kan bomu a ebe ye problem ti ye mfa kwan bi so a ye befa so a wo mo didiem no enko ye sa problem no emba ya dwene amba so because ne nọọsụ aha nti no kwasem ni niema bebre wo ho a ya nsua aha se na ya na ye kasa politics no nti no temna ye kan gumu ana bibisa nhihye bi kura na se obi kura de nhihye bebre wa se do no obesi abeka kire no kura politics nti no wo mfa na wo so no wo de no wo so say we ntinka na because say ye hwe sa tema na emsa abamba ko no ho na free SHS na no wo ye no na school fees na day student no me baba ko day Adea ba kwa be ko ya me hunu ya na da bia na mkasa admission fee na ma me hunu se but school fees ni de no kwasem ni ma hunu hwe nso na mitio nso ma hunu hwe because na enya more than 400 ne ma bi nti na ano me ba no ko day no kra de ma hunu se mitio school fees na ma mitio school fees because nso na ye twio nti se nka ye hwe no ho saa and you whom say day students no at least omuntua say omo kobo den no or feeding fee no omuntua kakra say na ye hihye ne saa 90.7 ka ye kura ye na ye nke ye hunu because na dey am ka me ba ko day school ni say me ma hunu school fees am tua ye na me hunu school judo bi am tua wo di school no but dem ka ye ane saa admission na hunu say na say more den ma me kakra but owura mu wie ne de ma hunu sika bia titiri bia na metua nti senke hunu sa and the fan sa de call ya mini anka bebo ye pa ena ebinom so ka say master for no a omo desk metre headmasters no womo na ye omo gina front line ye omo implement program na policy no nti no omo no gina ba bi ye pa say se sinto bi ba ombetime akere ya twe adwene asiso womono so eduru ba bi a nipa binum ka ba ende mini adanse nipa binum ka se womono so ya na ase suro kakra ewom wo ensam no kro mu huna womono tumi meka ye princess an no afutuo wo saade no ho so be den no kwasem ni de wo kana etisa yetete ebi ho masters no ka se ade we nso agya wo kan wa kura ya yu ha edu wakoto akura bi ase ani ade no kwasem ni ya kase ye tu na mo bi sa emwa ye nti ya stress omo masters no de omunum efa ho no eno ya kan se masters no woni bibia won kwa wo sori agina aka ne de edene ma wo mo ebi ne de na atefo nti saa a teacher for no for no se wo ma na kire nkola na de wo mo na ne wo mo kom no mo na hu si tapa ewo mu ye sere se wo mo ma no nyeden
ɛne deɛ sɛ nat ne ada ayi ne deɛ na ɔmo nyina ka bom na ɔmo ka wei ɛnyɛ political ayi bi sɛ political sɛ ayi minority sɔre sɛ ɔmo ka biribi a yɛbɛka sɛ politics na ɔmo yɛ nti no nokwasɛm ne yɛgya ama saa nkurɔfoɔ no a na ɔmo di animu na ɔmo tu anamɔmpa bi a mfi sɛ aban no bɛtie yo Alhaji medase bebre papa mame on that same issue no me misa say na aban so aban wo na wo de program na ba ye say the ultrasound nim se na chiachia enti say amanfo be kira adwen say oh e bia we de yenye ni say yen sa kira ha yenye say ya ho no so aban so ni tie mu no onye den na enkoye say wa ba be kanti wo ye tamfo wa ba be kanti o say bia yehunahuna wo se de be ya amanfo hunu sinto a o metuma firi akoma pam aba be kana aboa ye nyina aban so futu ade be ma na ye de wen Owoahene me de wase 90.7 ade ba ko e ku biase nyina en se wo a obetim so be ka dokore no ho ahi emfa ho ni party B obi wo so wo part A part B but sense ne de wo ho adwene ndi se o fe ni group bi a wo mu ananse ministry yes mpenimfo ade se ne yehunu se ekoso na emmoa di se be ya mientim a ne yemfa enkoda mpenimfo na government entiase ne yemfa enko parliament ya gebebo apa but wora obi benya saa adwene no se wode be kɔ no okodu parliament yes ya bokoto sitting ade ba kwen ye no bo a wo man no aba ho ka yi wo se bosni bi betu aka scared ma wo mun nyade wo en ho allowances ne ade ko parliament no ko council no ase ya bokoto e de sa asodi na breyen ama yim bebre entiase di esre so we wa adwena on femra na on fembeboa na wo mo kan na mo kam ministry ni nyina ka bom some de parliament ya me ka sa aban besom wode be adwuma na beboa ye nyina aban besom wode be adwuma na beboa ye nyina busuafo aha ena mene mi wura no adi nkomo aba abeduru aha ye Sompa 90.7 Adea Akye Abia adwumadie ena utie Nkoranza na yekasa efiri Sompa market yapa Facebook no nso eye Sompa 90.7 FM koja wadwen kire wo ho ubehunu ye mpanimfo ya mene wo mo kasai enyina ewo ho eye video ubetima anya adaje ahwe fira no pa na ye sha ase na de besi sabre baby ayeduri ye ma wokwan na wafre wo de wadwen kire aba mene mi wuranom de yakasa ye yadwen na yaka wonso sen na wusiti ase wonso sen na asem no efa wo ho 0598 994 good morning. Good morning, sir. Me ba cha udini baby akasafi. Ohine be so abren posa wan sa pecha. Ye da say opening my inti wadwen. Kasa radio bia in fact me tie. Ne ba bia so bia de ne radio to na waji adentre no tie said amamre ni nyansa nyina. Ni amokan ni egum. Se bibi so obebo amoane a ye ni se wa no. Abaru se so bia nya education and free. Then when you say I'm more can a woman like I said, where the NCC and Fred Cation in Crown Club is there. There's a aggregate beer. The Witiminia about the York, and what will buy so I didn't think my work for also. And so and I might say, yes, Abana or Abana Bombody. Who were a nipper was 5,000. Now, one more money, Yama. Until you more can I saw my debuff near Yina, Yadi Yadin Chile. Spoon, yes, be a copy. Bring a crash from a hammy. School knew, obey the tobacco day. As a boarding, boarding, Manacha don't go spiana. Until you more can get about this answer and a buffet. Now, Yan Socia the Yadin Chile. Why idea some part? You need size, baby, and you put slam. Amen. Nyamin shira wonso bebre 0598 994 994 0598 994 994. Good morning. Good morning, Aja. Me ba jo dini baby akasafi. Pa cho ye frame Abraham Bodi kasafi Nkoranza kofobia. Ye da se mayenti wa no pay. Ye da mase wo mudumudi a mudi edeboa Nkoranza man. We. Na me frame pi kakra me kan se enne no kameya ye se se oni tabi oni obi a
wako school akonanim esia na wono no e kasa otumi ka kire open se jai je school ne wako sabi adene ben na wo and so mfese mi hu me kire se obi wo ha ko school da but o kuta adene kase pa Bible say try ina osi abansoro na won tena se inye hihye ehwe so o hye ase na obetumi asi akowie anya sa na oni sika da ho na se o hye ase se o si a obeye ni kukuku omo hwe no ebeduru ba bi obe ende no ombe sere no nti me sere Ghana mpanin fo se so omo pese omo di biribi ba Ghana omo nti committee ma committee no enje se ade wo ya ye pese yeti no nsunsanso ben ne ebeba papa na nsunsanso bone ben ni wo anya sa na ye se pese ebedi mane so ama ni togu se sabi we president ya ebebi ya no aka asem bi a me ba na ye we but onim ni nsunsanso a ebeko nti next time Mr. Fem mo amuka ebemu no obi ya ade na wo mpe committee na wo ntehwe ansa na atumi ni pana ti ade na aboye ye da mo se ma boye na ye hu ne mani so da mo yen say da se bebre ade a chen bi adwumadie ni 0598994994 o frɛ na wa bank komo so so ba be kire wadwen free SHS mfie nsia nson bɛkɔ nwɔtwe mu nie wodi sɛ afei de kwan mu atene sɛ ɛwɔ sɛ yɛ sakyere mu na yɛn sakyere ade na osusu sɛ yɛ dane ani a ɛbɛboa yɛn ama bibia ayɛ kama 0598994994 ade kye anopa bia for afidie to ha enom entie de obi ka efina aba na yedie efina aba so sese won Nkoranza ha ne sɛ yɛ som Nkoranza man na yɛde yɛ som sɛ mpuntuo bɛba yɛ som sɛ asomdwe bɛba yɛ som sɛ nkambomu bɛba yɛ nsom onipakuo bi yɛ nsom ekuo baako a ɛde ntetimu ɛne bɛba yɛ pɛsɛ nyina yɛ tena sɛ Nkoranzafoɔ na afei yɛ dwen sɛ Nkoranzafoɔ na yɛ tu anamon sɛ Nkoranzafoɔ enti yɛ de yɛ ne yɛ manfoɔ ka bom yɛ ne yɛ manfoɔ na dwen yɛ ne yɛ manfoɔ na susuo yɛ ne yɛ tiefoɔ na yɛ bibia bom pɛpɛpɛ together we plan together we decide together we implement we ne masompa eye sononko ewo ade nyina emu abusuafo mebre no aso Facebook fo no so ne o mobile yeda mo ase na alaj ma mintie wasama etwato watie afrefo no wo mo ne mo ya adwen ewo enkomo ni amache nyo mo ne mo ya adwen na mintie wasama etwato na yempon ene masama etwato ne se yesre aban no ana ya kan say MPP aban de utie amafo asem say no crossa yesre inimi yie say even kra ono a ne nkrofo bi nim kra eka ade na ode bai no wanfa de bone aya ade pa a Islam kra efo so na enema bi a ye fi say ye di hihye a ebeboaye no ade bia nu a wo ya wanye changes wo mu a ade ne be wie peyeda se hwe ebere bi kura to da bia na ma dwenem se se me kokuma se na me duru 44 na me se na 44 bopo no kura wo he ne fa sabre no ma no minua ka na wo ho sabre no 44 bopo ntimi obeda no wafro ye nyina ye besi sa na metini de talk di akire sa wudi agro baba betokum ka ifuru wie na koduru sa poso krono so a ka na gina wa ma ingina dwo ansa na ebo bi afro enne sa cars no na change sa cars no ka no ane wo other cars no o ma change Bedford no ne ade ne but no o ma change enti na wuduru ho uhuru 44 no sa wonye nipa na wuni mo wa no wa hye ho nso no etora bi kura mi duru krono mu Corona friend say abontemo sesen mi duru krono so ansa na mo say di 44 na na ye fro bay eno kan of fro kra mi nyidi say oyi tadia kra because changes abam enti no kan no foforo na ye no but ende changes abam a na wo fro bopo no kra wu right enti yesre aban say de odi aba na ye ba omra changes mram right na speed mram yo yada say alaj na otenenka no papa mayempon yeah wasama itwato owani ye me wokani 90.7 FM if you fail to plan you plan to fail
se kanene ene yehunu se se die yehunu ya na enhwe etwa na dwene yehunu be de ade yehunu se femafo ndi be se emfie ye de animu yi government no won try se ni committees no beti bia de betimi aye nhyehyɛ na niema bia ye to osini omu no ye try se ye be reverse na yakɔ akɔfa na aboa ye mietimi de aboa oman nkoso yo ebisanfo ye de dwumade no besi ha ene a woti sesie ye osofo wo na homegye mu BY Bema okọ adehyeman SD asori mu a eho na odi ne dwuma sanso na odi kante municipal chief imam enka Alhaji Osman Ahmed Yeboa ono nso ebeboa ye wo mu mienu na ene wode onim de ebeboa ye yeda won ase papa esi ne kagya ni aseda nyame na enhyira wo mo omo nkwatenten ya ahoden wom na da bia omo de omo nim de aba abeboa Nkoranza man ewo Sompa eso na ene nso yebeda wo mo ase bebre ye vampire bo femwie asofie ho a udin ni nsanka woda wo mayentin ne wo mekwan ma yebehunu han fefe enne yesro ne de nkwansome ahye wonsa ye de Ghana man ehye wonsa ye de Sompa FM Sompa ehye wonsa papa sane tunsato sabie ha ma enema nkoye kama tempo bibi ho a yenim a papa fa ho kronkron so ne yi kire yen na yen konkwani mu ne yempege o man fensi ho na so bipani menyina tiri ya yebede wase adwumafo e wo ha no hyira won mwade we nyina no emi epeye yese we isi iskusu dimu amen amen ebusanfo aha ena ene yade osom no AC ewo Sompa 90.7 Facebook for no ebaye Pastor Junior o say Barcelona the best club in the world ne de ode baye enie Shama ba Edina Benya ono nso ebaye obeka Ghana nipa ye wo ha ye to aba ene MPP nanado ne yewura baumia yewura kufu oforiata obeka wo mo ho asem ye da ase se onso obaye Edith Donko Boachewa o say you are breaking barriers also ne de ode baye nie ye da ase ewo ho afa Bishop Joe enso ebaye o say more info ono so ne de enie all right mo a mo hwe ye na nso mo ntimi amfa adwenkyera nto ye da mo ase mo a mo tie yen mo a mo frɛ yen na mpo munya ye ho adaje ade nyina mu no ye da mo nyina ase papa tos e de ye ko Facebook no eso na ye akuabo acho asempa etia the maestro Eben wo mo nyina eboa ye afi nso no aboafo bebre na nabake fa eba so ebi ene brother Philip ne wona e ka ho nyina no obia bi e ka ho bia no ni nyina ka ho na ewie peye no ntina ye ka se ayiko ye de ma wo mo nyina ye sorry na ene your birthday Sims Drew ene your birthday Sims Drew yes on da Facebook no eso no bibia kama ewo ha Sims Drew ene your birthday happy birthday enkomo nyame nhiro nyame nto nkwanam nyame mo ahoden nyame ma ade nyina eni emode da wakoma so abosome 9 ne kakra aka yi no awrade mfa wontwa na wonsa entume enka aha ena yede dwumade no esie munua bema Owoahene Acheampong enie good morning